ya entomo ho so na munhia me efrise medwena me brame wase wakomam kenkan ya ohome ama mokra obanyo ohome ama okra kakra bi so was na me konua ye mere na made soa ye hare wase na sia kra no ehona na me pono wase me konua ye mere na made soa ha na nkofura de anu ade papa kwabenani akonum wi ani bundinsin tiburo yes o de ya na yes kofare so bodanfo na ne ye emerani se kokore o really say biscuit what do you say ba konso mani ko sa bomba mu moa na de guwa num na wo wiri nyaw o wi anum hwiagu so every day no na abawe obawe ne sa 40 days dodo a wo wi ane na wo sika na eba wo koya na wo bai abosonsom nya na men kan kura nkyirawo ade ba ko me pese Ghana ni bia ni Kristo ni bia hye ne nsoni ewiase adawoi asase adawoi aye ne nam sui ewura oto ane na hwe dan ya yesisi so a efie bia ewura yes ono saka bi kwa ka ne ewura ebia ono se nipa bi kwa ankaso nipa hunu keke o abusia ofrim ene ya wode sa nipa ne ya ne edia that's right yene ye ma me bi tibe ka se me bani papa bi tibe ka se me bani endi asase adawai ewura to bia woto so na dia wo so hwe kira kwan ene so ba hwe asase ne wura se wo wura asase wura na tra so biara adabi obebusa o ti me no din komo na masra o amani pa bia na na wadwene emfiri nyame ho ti asemni ye amani pa fufuro bia na na wadwene emfiri na Awurade Yesu Kristo ho efrisa me sha nyame na obo yamba asase so a anya ne fe na nya na nije se yedi na no nyamba me nyame foforo yes ebia na na akoma fawo ni na tufo say Awurade ni deliver na sa akoma ni mfiri so so be abaifo a etwase deliver na ba ye na firi so se wojetom se manye nyame na koto asore na abeba be nyame tamfo efise oni obi ncha na ni monyam amen yan hye sa de na nso ana o ma tumi bia ultimatum se wo de mama akwan se won so yes ye nyame te seme o ma obi a sa chance no yan vari se te kumasi ai no be nso be office na or the somebody the so regional minister oh yo kumasi ayo no so na ma na moto dinanim ambulance ring on and can report to back on crime we ba tell the ase kwasem I'm here to strike force and our buffaloes aba arrest no mo abekiram ni antia oso no ye regional minister sana etia wa fama nyame ma obi lances so no so nya nyame wa ha yes ontia ha ye entisa bosom sufia ayani amaho ana wo ye esa nsaudi asafa Awurade anu mo nyamba ma no ana wo de ma ne nsa no ade so de ase ento ntime ma ye dofo awa Awurade anu mo da Bible no free Genesis ebesia disem na menka sampamfa bosomfo da onka sampamfa bosom na mu hoda
ya asɛm ni ye enti amane nya wani gye anya wakono sɛ wode bosom ɛbɛyɛ Onyankopɔn ɛba saa wobɛyɛ enemy of God. Amen. Ti asɛm ni ye sɛ wɔsɔ bu nkotodwe bɔ mpaeɛ bisa Awurade wɔ adeɛ na wɔbɔ siti nyame na akɔ bosom ɔsɛ bosom mmoa wo. Wate aseɛ? Yes. Ebi a waware bɛyɛ sɛ mfie num nhyia awoɔ mmae na wabɔ siti nyame na akɔ bosomfoɔ aka kyerɛ ne sɛ na ma me nipa aberekorɔ no bosomfoɔ no a ɔkɔm no nyame na bɔɔ no. Yes. ɛbɛ saa wɔnhyɛ to nyame na ɔbɔɔ soro ne asase no. Because there was a time na me check Kings na mekɔhyia Elia ɛne wɔhene bi di asɛm ni ye wɔhene no somaa sɛ ɔmo nkɔ ɛkoro nyame hɔ ɛnkɔbusa ne sɛ ne yare a wɔyare no ɔbɛnya mo nkwa. Awurade bɔfoɔ yini wɔadi kyerɛ Elia ka kyerɛ sɛ kɔhyia wɔn ɔkɔhyia wɔn no ɔbusaa wɔn sɛ he na mokorɔ nam sɛ ɔhene somaa sɛ yɛnkɔ ɛkoro nyame hɔ ɛnkɔbusa ne sɛ ne yare a ɔyare no ɔbɛnya mo nkwa. ɛhɔ na Elia ka kyerɛ sɛ nti nyame bi ne Israel afei deɛ mokɔ ɛkoro nyame hɔ akɔbisa yareɛ mu nkwa. Monkaka nkyerɛ nana sɛ mpa no a ɔforoeɛ no ɔnsa nsi fam. Adeɛ baako a menim ni ɛfiri abɔdeɛ mfiti aseɛ no obi bɛdi hena majority ɛbɛdi hene wɔ aburumu no yɛyi nyame no si nkyɛn ne akɔpa bamba wɔ bɔnsam kurusu hɔ. Ipɛ sɛ nnɛ mebobɔ saa nsɛm nso kyerɛ mo ɛnyɛ abodwoɔ ma nyame na nyɛ abodwoɔ nso ɛma Honhom Kronkron yɛnhyɛ saa de no nso. At times odi hene na bosom hyɛ efie hɔ ɔtwa nwan twa nkokɔ twa anantwie adema bosom no odi bosom no instructions so but ɔbɔ ɔna ɔgyina no a reject no obi tumi kaa to the point sɛ monyamunyame na mosom no a monsom no na yɛde yɛnsom yɛ bosom ɛno ne yɛ nananom di gyaa yɛn wonana akɔ ogya bosom asase a wonam so nso no nyɛ bosom no dea ɛnsi a wonom nyɛ bosom no dea awia bɔ no namu a awia nyɛ bosom no dea wodi bɔdeɛ di bankye di mankani nyɛ bosom no dea. Wate aseɛ wosa home ɛno nso nyɛ bosom no na di gu mu ɛmogya a ɛdi afurusane wɔ mu ɛnyɛ bosom no dea ɛnso ɔtumi ka saa nkwasi asɛm no sɛ monyamunyame a monsom no ne yɛdeɛ yɛnsom yɛ bosom ɛno na yɛ nananom de gyaa yɛn. Ti aha ye mepɛ sɛ metu fo sɛ woyɛ ɔhene o woyɛ akoa o woyɛ ɔdehye o woyɛ abɔfra o ɛma obia nkom wakoma nkɔ nyame foforɔ so. Amen. Yɛwɔ nyame baako pɛ Amen. a wɔbɔɔ soro ne asase ɔyɛ apo ne deɛ wɔ mu nyinaa ɔno na ma nipa nkwa ama nipa home ɛmɔgya wɔ mu ɔna de ma hɔ nipa biara nkɔ wɔ ne nsɛm deɛ ne yie enti ma obi ntoa so yɛkɔ hɔ na abɛnya mmoa. Don't mind that person. Hwɛ Awurade ɛnkɔsi nahe so ɔno ɔbɔ no adwe mpo sɛ ɔba left wa ɔba left wo. Amen. Nti mɛsrɛ wo monyɛ ɔbosom atiridie deɛ ne yie mo a mokɔ mbosom no montie me ɛniw afare sɛ nyame ɔbɔ a ɔba reject no na ɔde anidie ne suro ama bosom no. Ɔbosomfoɔ bi ane nkwagye o me nkɔndɛm bɛkyɛɛ no korɛ Bible te
asɛm ne ohonya mahida enkana na kasa nkyerɛw aka me nkona nkia nyina yɛ huru Jesus Christ amen so all the asofo bi yɛ na all the nsɔre ba bi yɛ wa hwɛ abaka bosonsum num na so pere na jo kra nkwa amen o di ase nkwaje ya nkura nkwaje ya nkura ye obi o ti asadam anso di abosomfo yɛ no anu obi no yɛ obi asofo kyese ono kura de na hote ate de oso yɛ difo so di ase ha enti me pese obi a wotie me ntie ne yie amen ebia wasi kwa so akopamwa awo dunsini malam ho bosomfo o konsa manfre ebeya asan ti asem ni ye ebeya asan ma ye adwuma mi wura no madamfo bi se mi enko baabi bia ni asasi so baabi papa ani Kristo ho amen so adamfo ri timi tro sa yenko Yesu Kristo ho obabo wa kire baabi pa tieni ye abosonsom nye nyame ani nye ho awade ma obia guarantee say amonsom bosom nti ahemforo se fakasar kotosia oba burunum eno no mkotu ye fakasar de ama kasar yes na fa nyankopon de ema nyankopon wa se de sitie open boni adi do kwasi adam ko Roman first service 1 hour ya pon entimedi nyame di akoma na akaka asare so di ase me persona point obi a wutie me tie ne ye de wi ase aye no ogoro ho a wodi oni padua betwa so woni so obi oje sikaduro so mbosom obi oje wori suman so mbosom obi okoji aduro baba na adwuma ba so mbosom ankasa duro kakanam koji ye unya ko ya uji ni di so ma waduro be ye no wo ya na koa yes ya jamni ye wo ko ho uji di so o ma bibia be ye no wo ya na koa hoso wa nyina na so obobu ase the person pai obi antie me no antie ni ye abosonsom nya me saka bio obetemi yanga sika wom obetemi akom ana akom ye nyansa akom wisdom odi ase akom ye wiase nyansa odena dwi be bitu ana okwa se kura de magic aba akom mu se kura de lotto number aba akom mu odi ase enti akom ye nyansa se okom na ye ho sakatia ye mu to show obi ose comfort me say yes the whole fire they say be be person ye mpabio ye na be gutri so akotwa cat odi ase ama parisi akom no ana etime koma akobro tire akokom kotrase aye consultation akom nyina na ma wa brotire na salai obi abahweli so brem obi abaji akwantre okonfo odi ase the person can de tramo abusuafo ankoje ya nkronkro amen obi oni wa odi busumatira o wonkwaje se won sakra odi maminka quotation Psalm 16:4 for obaka sembi wase wona wodi nyame foforo achi otie wase wona wodi nyame foforo achi no ma won yaw doso okay obama won yaw adoso mehwi wo moja hwe samengu tia haye wona wodi nyame foforo achi no obama won yaw adoso montia haye se obi jawrade ho no kodi nyame foforo achi ahoto nya bida the moment ya wa mu nyame no nyame ba increase wo hawo that's it nyame no ba increase wo hawo wodi ase entu ko bosumu ya wonya solution no obi asa ba ka tiro sa yankwa okọ nso wonya solution ni nyina nsoro na wo hawo na ekosoro obama pain wo hawo adoso yes ya sabidi adwuma obama na sai nyame na ba sai no anso ko ya de be hwe obi odi ase wo kwa kwaje ware suman
na no kura be se ukurumo obaba ba adwamanfo obapa ma ate oso bama wo hawo wo yawo adoso nyame na ba osa entime srawo hwehwawrade oboso ni asase amen de oye poni de wo nyina no hwehwe na tira kwan na som no ono na chade apa ani ni ma ye pa nyina firi ni mu ba ono na atro firi na no mu da oya ani nyankopon onya da adafo ti asem ni ye me ti amadina ti anya mfaso amen intira me kan fo na no na jinya me na ti anya mfaso me mfaso ni se menya da nkwa say because of Christ na ni mo nyam bi asra me amen anka me mfata anka me nsa what you say anso na ni mo nyam bi asra me ani mo nyam anke owo ha kenipa bidi ba ma no ene me namo a minya kakra amen nka so ba nyane nyina ade ba ti minya kakra amen prosede ne be share yourself prisei ya obi nkobo kro no me nka se wa na kro ne da tambia me save that's right yasa me tibi tifie na am robbers atumoto no ma be fie o se so fia ya am robbers ni etie ye pese sakra te se hwi ni ebotom ti asem ni yo papa me ska ye mfon kodidi na ye tie ye pese sakra we me tum bottom 10 million yes monye o me se o ge ba pa 1 million me se monye e be sum 10 days kura me pe na me dia mawo amro abasio o me tumi fofo me afra me papa e bottom awie na me dia bia mawo me nyina ni se o me tie because me adia ba kuma me hu ni se aye se ye babua ma de boye ni asakra amen anso sa amro aba no okokonfo enkoji adua wade ba yira ebi si sankawa me wa ta odi ase o si sankawa o ba bua mu abo kro no ni sa no awu na ko je eti abaka wo di on kan kirao prison ba ko je on kan kirao monti haye enti me sro marantia me sro mabawa munya abusuma tiri die na moa mu amen na mo hwehwe ya na wura de Yesu Kristo amen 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 asampa na me kano original Yanka Deuteronomy 27:15 now was here sama Moses akahe Deuteronomy chapter 27 verse number 15 verse 15 or say eno me nka onipa obeyo ohonini a wasene ana agudie mo unti hayo tie me pasaw tie akinkani Deuteronomy 27:15 or say Moses nso nyame ma ne dome Moses yo nyame ma ne kanu mi asem o se no me nka onipa obeye ohoni a wasene na agudie anasa gudi ayaguro awurade atiwade aya awurade atiwade fonsa no adwuma onyo fonsa no adwuma besi kukuwam ode besi kukuwam ma ni nyina nyi so sa na amen obi akokoto ne se nana na obi akokoto ne se odafo obi akokoto ne se da asebere wo se sani pano we anome ni awosere sa honini no ane de ode ase kukuwam som no no wanda kes enti samame ko ho ni ade me kogina ni mu na se me kopa moa me nso me nya no me we anome atoda be na sa Ghanaian movie ni Nigeria movie omo yia o hwe ba bia konfo asese omo no ma wutimi se we adwene pa bia ni wontrim wodi ase onya dua kasia bia ase no de ni ma gu no de hwa ya so ne ye pa bia ni ntrim o be kono ade bidie ni ntwoma ane powder dia fra no de asra kire nanim aye ni tin sakate o basa brother me slow only Christ alone amen and about me aboa amen ono na ba ma nkwa ono ba ma fa hodie ono ba mu asumdie oba mu ayaresa oba mu ahoto amen only Christ alone angasi na nanu mu jara bosom busana na se osom bosom na wiye ni sei ehena bosom no tumi ne de na ekro is it paradise or New Jerusalem or Hades ehena ode na ekro me to forte abrante wasi so munya ma bet na tridie amen saka wana tridie amen young boys mo na ma bosom so shisha shenkawa ebi kura nware no dia se wakobo so mo so me ya krense mensuo nkawo na dipa da se ne otu wi ase na onu munsuo wajimi
nsuo nka wo num nsuo obetumi atrase 365 days abrikura wo num nsuo kan kwase anhye so ya abosom de aba ho enware na ate ho na ahobon obi nsuo ka chense ne aponche na aponche engu dem o ka mo mponche nam na omo ningum omo nyunso ngum na tra ho o de wa ho obi nsuo ka chense ompi abonten na ne abodamfo nkoda ran kwase ade abosom de ama ho obi nso siase ebina atene no omo nyeboase eno na sasa kawafo ni biwie ebina atene toreti odi atene omo ne to ho atene no de wi ni akone a chenche no yeso omfanwe sikafe ya ka so sabo so nso nya ho sia yawo but Jesus dia and then was say mo ba adwuma bra no so mo ne so amen do kan Matthew 11 no verse 29 no kon Matthew chapter 11 obi anti ho me the power number 29 28 ose mo ma ya adwuma bre mo ma adwuma bre so mo ne so no so mo na so nyina mara menchen ti ho mo mra menchen na me ma home ti dia to so ose mo mfa me konua ento mo ho so na mo nsua me efrise medwuna me bre me wo so akoma me kenkan ya home ama mo kra obanyo home ama mo kra kakra bi so ose na me konua ye mre na made soa ye hare ose na se akra no ho na me pono ose me konua ye mre na na de so ha ese nkofunde ye na nkofura de anu ade o papa kwabenani akonum wi ani bundinsin tiburo yes o dia na wo yes kofare se bodamfo na ne ye emran se kokore o wi se biscuit what do you say ba konso mani ko sa bomba mu moa na de guwa num na wo wi nyaw o wi anum hia guso every day no na abawi o ba wi ne 40 days dodo a wo wi ane na wo sika na eba wo ko ya na wo bai abosonsom nya na men kan kura nkyiraw ma desade a mesew na pai ane se momo bia convention na se fo de nsem nhire na mani pai ya defo amen na ne bra adwuma abraba wo boy bra wo bra ya no adwuma wo ya na emfa nhire me kanya me de ho amen ya semri munya kire die na nye ebi a yen kan kyiraw but me kra kyiraw mental na bia metawo me pawasem kumaso ni bia ni so fo wi apani pasem enti me jira udi matema me nkabi yo be kabia me nkabi asetre ne se me pawasem that's right ebia wo na wu so metawo me ba to ade ase me pawasem efi se me komanim e wo nyame mu sro me komanim e wo nkwam sro enti se me tawa wo ba bre enti wo se me do so ade ase ampandodo ana yesu anipa kan no sampandodo ana na wayi ni dadi enti masrawo ena na pai munya bosom guro munya ye bia wo yo hene ensisi waso na amoaw enka se na nanu ma de amoaw ti asemri yi two fri ho na masafo awurade ahirawo na wonyina kye amen na nkoji asa ya wodia ade a efe ani se atemuda na yo hene na udile num ori ase na wo koda nkwam efe paayi entibitu obia fo na no pai ti ayi original yanka Exodus on the side yanka Exodus 21-6 20 verse 1-6 okrasambi 20 and also Moses na kan mi wi na fe maba de asam se keka na yedi nkomo na onyankopon kan nsem se meni awurade tayo wose onyankopon kan nsem se meni awurade onu ni awurade onyankopon a yi umizima saso nko afie mu wo yi Israel foforo mizrim nko asom mu enya nyame foforo nka me ho what is the whole Israel Egypt no no mo abosom ento mo de Israel fo ya nkoa oni wose enya nyame foforo nka me ho enyo ohoni bia nyame so makani ba bia sa fadi magum mun ko penya me foforo makama na de wose me yemi ntimi nye oni se o radio eni pa hiamwa na de o ye wontimi nye ana na bo nti nyame hwa Adam din no o se da bi ma ye oseso bo afo ama it means adwuma na Adam nko aye no ontimi
Sorry, I say. But in Yami, yes, a subuafo. Yami, or yes, a subuafo. And the hard was say, and you know, for and come home. And yo, Nini Biara. So you are the one you Anna dear will also. Anna dear was there was a social our family. Anna dear won't soon. There was assassin session and fat and Coton was saying Cotono and so. Naminia Raduan Copon. There was a million Young Copon in Kufu, Mutia Jamu, yes, was so young Copon, Kumfo, Chia a gentleman Yasoka. I put you on the mouth. Tell me, papa. What's some bosom and I check? I do blow for Jesus. Amen. I do blow so John go. Now that's Yammy, Michelle. Oh. Let David in so much Yammy. Yes. Let you also for to watch Yammy. Yes. Mrs. Bible room. 1 or 2 Yamiguya him for 2 Yamiguya. Ah, my imagination, but some of them ye. Obini Kinahab. And ye, what I say? Yes. What about 2 Yamiguya? I am to some bosom be amwao. Ebini Sidikaya. What I say? Ebini Sidikaya amwano. Tiasebri. What is saying? Wait. Acquire your friends. Nebuchadnezzar. Oh. Ono kura wasi okura tomia onini tomini de. No to be chesi boss one battle de wo wiem. Mizrim kura no mini say tomini bi. Woman challenge the powers of God. That's right. Say nyame ya wo so aye. What do you say? But what is saying? Babylon. King Nebuchadnezzar tomini na ne kura no. Ono de se murayo be firi so ba nyame de ba. Otimi ko hia no wiem ne de hia ni. Amen. Abuako. So man ma. What do you say? Mizrim de ane de eba wie. No so akanta. Mizrim de no ono de na boso no. On de eba wie no mo so akanta. But Nebuchadnezzar de no. So man ma. Was no nyame ma sha so. Babylon ha when you boa me na me ken wa ha na so ma bia betra ya fa mo nkoa untimi fa bibia ma ntiase otimi so we good o otimi so we watch my ankasa otimi watch long me time say don you bia na no abompa na wote why fast no kote before you sorry ban wo yiri ni kwamu was any emienu ye be this is nyame na abejo. Yes. To similar man one any struggle. Anybody who so no be afa ho abeje free in some the abere Daniel. And some was out there na akoboa no na ko age no ede na ko. What I say? Yes. Say nyame we kura no. Nyame timi ma Nebuchadnezzar Daniel boa. E ko tira wiram. Onu kura na ni nyame no wo de ho. I think so. Obe freno. Ene na kasa. But wo chance down so na. Obe tene. Se Nebuchadnezzar ni ban ho so no se no. Daniel ni Meshach, Shadrach ni Abednego Nyankopon. Amen. Ona was me Nebuchadnezzar was am so no. Amen. Se nyam jantan na me so no. Se nyam ni o ntimi kasa ana me so no. Abusuafo. Mama Lord, she said, Amen. Only Christ alone can give you life. Amen. Mrs. Agana, ebe koya. Osama mpanum nyina akofam. That's it. All the political leaders osama akofam. What do you say? Ampisini nyina also be akofam. Na ye fake Jesus. Pow. That's somebody. You found radiya. Amen. Just me. O see. Adia ba ko me pose. Atief utie ho na ayam do. O se nsum nya me foforo, nya me foforo. Enka me ho. Nyo honi biala. Enya honi biala. Ade wo wiem. Ade wo wiem so. Anade wo asase. Anade wo asase sufo. Anade wo ensuom. Anade wo nsuom. Asase nsa suo biala enkofa. Enkoto wo. Ensum wo. Ensum wo. Ne radu nya nkopon me ye. O wi os million radu. What did he say? Million rade
Onyankopon ye ninkumfo yakaso bi twene nkunu yakaso bi twene nkuru oba de ayekora nyamesiri de ye ninkuru ma sukosi a won to aso me nsa ne nan a wotane me so eja sa papa so mboso ma ho na se nyame twem ho ninkuru oi ninkuntwe to aso kosi a won to aso me nsa ne nan obia wotane nyame bia no sa me nyame yawo pa abusafo you free abosomase amen amen jemeso amen amen na yawo nananam dia you free ase amen kasi abusia ne se mentimi ni mo achibio ma busia na mpo busia won se busum ni na ma ye home wo mo kase da bi pejai na busia won se busum ni na ma ye moja wo mo kase da bi pejai ni jai asampa na me ka tira mo no eburo ba ye wowe busum obidu eburo ba ye wowe odi ase eburo ba ye no wowe busum na de ma na me pofo amen amen kasanchiro ebi amasebe be boawo apaje wagina yi abosonsum nyo anya akonfo no kro kominim sanye ti asemri yi original yan kan quotation na me pesa me pon Psalm 115:4-10 no yan hwe ho Psalm 115 obe describe said ya bosom sitie Psalm 115:4-10 wana atifi azo nyankopon onko na anidie sa no wa se do ase aka no wo ye ohiri bi ena tworo ye nyankopon onko na anidie sa waso nyame nkoa na anidie ana anidie sa no wana honi ya dweteli sika wase ahoni no dwete sika nipa nsa no adwuma nipa na de nsa ye owano na wankasa o describe no owano onkasa owani na wona de owani a onhuna de owaso na wonte asem owaso onte asem wohwene na wonte hwa owahwene onte hwa wonsa wonfa wonsa onfanensa nkade na wonfa nante onfane nante wonfa omene wankasa bosom ntime mfane mene wankasa wana waye wonte se wona enti ko no ye fifififi aza broni bana ne yemi ano ebi ko santuma na chi na broni ba no ami ano fifi osena nase kan kasa hunu bi ya kire ebi so ha hisri bi watwe ko ne mo ana baben opu ba ana baben yesena nase wodi ase ne se abosom ye nyansa abosom ye nyansa malam yo nyansa o tasbih no na wo ai srewa wa ye bidie bi ni ade bi agu na de odwan ma safoma onya malam kukura bodu a onya malam we tusuwe adoso adwuma na ho akadia tusuwe adoso kukura anya de akade sa kom onya odwan ma bi safom na anya bodu a enya yawasi ho enya kukuo bi si ho na de koja bom na anya peta wawuo sane baabi aponchirani ani mu atwe odi ase atichidi achi ade sane baabi na anya kotokura bi sane baabi no atwa ahoma bi ahoma chem na no so atichiri dia bo baabi na anya we na anya doso si wasene na de sede gu kom na de bi gu tiri so ansa graduation o tu su ni na ani odi be twaw te asem ni nteme sraw eni wo machi no mo dadafo amen eni o pai ebia wo bo wadwem pose wo ko baabi Isaiah 44:6 topic no was say abosonsom yankwase asem akora na ya medano o say yankwase asem o abosonsom no krati o di asem na Isaiah kra abosonsom yankwase o say say abosonsom yankwase asem o say obi o so abosonsom yankwase Bible o do for bow o ka se kire mo no o say abosonsom original say area o say yankwase asem let's so sum bi yankwase afo na so bosom panifo bi nso wo mpa dabi o ya pani be o yakwase o yo hena nso yakwase Bible say wan somo o say abosonsom no wan kasa so yo hena o de o sum na nyansa o say yankwase asem no ayo yankwase asem ala Bible no nso amana ewom uko tu fofi o Bible wo bi da ho uko kuma se high court ada ho Bible no da ba bi o
adankramofoɔ mu yes ɛma yɛtwerɛ Ghana ban kura wɔ bi ɛsɛ abosonsom yɛ nkwasiasɛm na meyɛ president na nso mbosoma sɛ bɛyɛ kwasia the Bible can dear kwasiasɛm pa wode waahwɛ original mentoa so sɛ nkwasia blabɔ wode yɛse ɛsom no yɛ nkwasiasɛm so wani dawa na okoso nti wonim nyansa paa wobɛsom dabi topic no nkɔ ɔse abosonsom no yɛdeɛ ɛyɛ nkwasiasɛm nti wokɔgye bansɛ to ase a wode wɔkwasea na so mom hyɛ kawa bi omkɔgye gyeɛ no nyinaa wɔm yɛ nkwasiafoɔ bo na sɛ gentleman bi paa sɛ wo nyinaa yɛ na bɔdi asɛ ne kam na sɛdeɛ bɔ ho wohu na no sɛ nkwasiafoɔ no bi no no ne mo mo fanse kwasea oi abosonsom yɛ nkwasiasɛm original dwene ho yɛ kɔtɔsi bi wɔ wonya dagye a wobia o ka sɛm kyerɛ mo paa o yɛka sɛ obi ɛyɛ kwasea ho kyerɛ sɛ obi a ɔyɛ ade a ɛmfra obi a ɔnim ne left and right obi a ɔyɛ aimless yɛka kwasea wode aseɛ nti mpanimfoɔ sɛ kwasea no twahura wɔ so ɔnom tii yɛ sɛ ɔyɛ kwadwo bɛtɛbɛɛ wagyimi asi yɛka bi kyerɛ ɔmam sombosom wɔse abosonsom ɛyɛ nkwasiasɛm ɛsɛ ositie paa yere ne ka wekyerɛ nkɛno ne bi sɛ wɔ kwasea bible nti bosomfoɔ bi wɔ kwasea o obi a wɔkɔm biara wɔ kwasea obi a ɔkɔpɛ mmoa wɔ kwasea deɛ ɔgu si akwasea deɛ ɔbɔdɔ no ɔbɔ hwene nyinaa ɛyɛ sɛ wɔgyina wodeɛ waahwɛ o obi so Isaiah mu nanɔpɛ ankɛndɛ sɛ wɔkwasea Isaiah kyɛ sɛ sɛdeɛ ɔsi kaa no no na Jeremia nso kaa bi ma memfa no nsɔ so na mempɔn Jeremia chapter 10 verse mepɛ baabi ɔka so ɔmo yɛ mmoa ne nkwa 10:8 wɔsena wɔn nyinaa yɛ mmoa ne nkwaseafoɔ wɔn sɛ deɛ Jeremia si kaa no ɔmo asa dane mmoa nso wɔ ha o asa yɛ nkwaseafoɔ Isaiah de ɔka nkwasea no nkoa ɛna Jeremia de mmoa ɔna akɔyɛ ntasɛm no di wɔsɛ because ɔmo ne yɛ nyinaa ne mmoa ɛsɛ mmoa kora wadwene kyɛ wɔn sɛ wokɔ adɔma yɛ ɔmo ho no wɔsɛ akokɔ sɔre a ɔde nyamea no mɔnya ma no na ntia sɔre a ɔde nyamea no mɔnya ma no krama sɔre a ɔde nyamea no mɔnya ma nti ɔwɔ no wɔn kyɛ mmoa sɛ yɛn na metuo bi a kame nso metuo bi na sɛ deɛ Jeremia turo yɛ a kame ka sɛ mmoa kora so wɔ mfasoɔ sena abosomfoɔ too much ɔmo dɔm ho wuram dodo kame sɛ panimfoɔ no ɔmo nyina almost ɔmo original mebrɛ na so wɔsɛ ɔmo nyinaa yɛ deɛ mmoa ɔmo saa yɛ nkwasiafoɔ kanema mienu abɔ deɛ ne ye nti mesrɛ wo nyame ba yɛbɔ sɛ ne sɛ so waho nkɔ ahom yɛgu mu sɛ nyame pɛ sɛ ɔyɛ krama yɛnkɔbɔ ɔkraman ɔpɛ sɛ ɔyɛ apɔnkye yɛnkɔbɔ wapɔnkye ɔbɔ wo nipa nti ma wɔmfa wo ntoto aboa aboa bia ne nkɔgyeɛ o saa ne ɔkwasea bia ne nkɔgyeɛ sɛ saa de no nso aboa bia ne nkɔgyeɛ saa ra ne ɔkwasea bia nso ne nkɔgyeɛ ɛfotwerɛ nyamede ma anɔpa twe wo firi mmoa mu twe wo firi nkwaseafoɔ mu fa wobɔ nyansane wɔ ne Kristo na woahunu nyansa nkɔgyeɛ hɔ ama nyame mu anyansafoɔ na ɔsɛe hɔ ma abosomfoɔ mu nkwaseafoɔ ɛnɛ na matuofoɔ ɛtena bi a no wanhyia me bio nyame nhyira na ɔnyɛ ɔkɛse amen